Abusuafo ye ma munyina kwa babiem enenso yasange hia ye frame efia jemfo a ankra se nene da edikan a wotemenka ye ma wakwa ba enene da edikan a wohwe yen ewo yen YouTube hanso a ye ma wakwa ba yese waba tenase wo yen agoroprama yi so de niema biesa ana yedi mu tintiman ne edikan ye hu ye ho sane ayete afei na yede niema baako abien bi atopon ana opon so na yahwe se eboa yen ana se emoa yen ana na afei ye tutututu ye hofo na yen ochena aye yie sen ene asɛm a ɛda opon so no ya ato ne dinse so wohia adɔma bi anya wo ansa na wanyan ana wohia adɔma bi anya wo ansa na wanyan na wobebi sese denti na mebisa saa efise niema bebree wo hɔ a yɛgya no egyeegye mu yɛafa no falaa yɛnhwɛ niema baako abien bi ana abiesa bi a yɛfa no falaa yɛgya no egyeegye mu a ɛde nsonsanso abrɛ yɛ mu bi a ɛno ana ebenyan yɛn mebisa sɛ waapɔ mu ɛteden sɛ afeso na sɛ obi rekyia wa obi ɛrehyira wa ɛwɔ bra afia so mu a ne titiru boronya mu a ɔma wo nkwa ohyira wo nkwa ohyira wo ahoɔden mpanyinifo sɛ so obi benya wa na efi yare ɛne nti mebisa sɛ wompo mu ɛteden sɛ woyi ma no wie a na afei meribisa sɛ so waapɔ mu dɛn na ɛbae adɔma bɛn na wɔwo so ya afei wama wani aba wo ho so ɛwɔ wo mpo mu ɛyɛ wo koma a efi ase bɔ piripiri ɛyɛ wo nan a efi ase tae ɛyɛ wo nsa a efi ase ɛwɔ so wei dɛn ɛwɔ na esi ɛwɔ wo mpo mu a ɛbɛyɛ saa adɔma na ɛwɔ so wei ama ene watena se ɛwɔ waapɔ mu ne yɛtɔ so abien yɛnhwɛ sɛnea yɛne yɛn busua ɛte ɛwɔ yɛasetena mu dɛn na ɛbaeɛ a ɛwɔ so adɔma wɔ w'abrabɔ mu a ɛma wotena ase sɛ afei de mu ne nipa w'abusua w'adɔfo unuanom ɛbɛtena ase yie yiw ɛtɔ da bi abusua no emu yɛ ahomete wuye nanso yɛkrae ɛne yɛbɛsoɛ sɛ abusua no ɛne nti megye di sɛ yɛgye tum sɛ ɔdɔma nkoma ɛnhyɛ yɛ akɔnmuden na yɛntimi ɛne yɛ abusua ɛntena ase wɔ asomdwe mu a megye di sɛ ɔdɔma nkoma ɛde bɛdom yɛ ɛno nti mebisa sɛ so owu ɛna ɛbae ɛna ɛbɛwɔ so adɔma ɛwɔ wo ne wo nyɔnko anaa wo abusua ntam ana ɛyɛ owu a ɛba mprofiri mu ɛyɛ abusua a anaa sɛ wodɔfo bi a sesei ɔntumi nkasa a ɛyɛ wo sɛ anaa ɛka wo nko a anka ɔtumi kasa na nka nea ɛsii biara wogyae mɛka ana dɛn na ɛbae a ɛbɛwo so w'adɔma ɛwɔ w'akoma mu ɛwɔ onyɔnko anaa abusua nkɔmmɔdi anaasɛ nkitahodi soa ama watena ase yie yɛtɔ so abiesa yɛnhwɛ yɛn adwuma yɛ mu megye di sɛ wabɔ mpae asere otwe di ampɔnga kyese ɔma w'adwuma
ana ɔma wadwuma ana adwuma yi wo nsa kan yi ɛne sɛne wo sɛ dua adwuma mu no nson a no ndu ana wodi adwuma mu ɛne wodua wo kraman wei ɔkraman bɛfa wo mpɔboa kɔ mampɔn anaasɛ kɔfe hwie gu wo atare mu nti na ɛsɛ sɛ wokɔ sesa woreba ne koraa ne nsu tɔ woreba na nkyɛ ɛna asase wo so we ɛfie ase wɔ wo dan mu nti woantumi ankɔ adwuma mu ntam ana yɛyi wadi ana sesei wo yere ɛne wo mba wɔtwe wo serɛ ɛne abasa ana wo dan aso nti yɛno abɛyɛ ade a ɛwo so ɛwɔ wo adwumayɛ mu a wonyaa yɛnka asase wo so ne nyinaa mu yɛwɔ so wɔ wo dan mu nti ɛno nti woantumi ankɔ adwuma no anka asase wo so ne nyinaa mu no wopɛ ahoma bi susom ɛtwe wo ho fii mu ɛtɔ wo ho tɔ wɔ abɔnten ama wotumi kɔ adwuma mebisa sɛ dan ade ana esi ɛwɔ w'abrabɔ mu a ɛbɛwo so adɔma ɛwɔ w'abrabɔ mu a ɛnɛ watena ase mapa mepɛ sɛ menya w'adwene kyerɛ ɛwɔ yɛ asɛm yi a yɛsuasua yɛn ho yɛde bi atu yɛn ho fo ɛne na yɛnhwɛ nea yɛbɛtumi ayɛ na saa adɔma no a bɛwɔ so ansa na yɛatena ase mapa ne yɛdi kan nea wowɔ biara ma w'ani nsɔ nea wowɔ biara ma w'ani nsɔ na bu na da otwere ya mpɔn kwame asesi ɔde bi asonso afei baabi a wowɔ pɛ obi a ɔno nso wɔ baabi a wowɔ no bi a wohwɛ a ofie ase wɔ baabi a wowɔ no nanso ɛnɛ wadu mpɔmpɔnso bi a wohwɛ a ɛyɛ ɔfɛ na ɔno nso ɔmfa ne tim adwene kakra nka wɔde no ho na hwɛ sɛ ɛbɛboa wa na wode aka wo so wɔ abrabɔ ho afei nea ɛtɔ so yɛ biesa baabi biara a wadu baabi a wɔrekɔ baabi a wɔreba obi fi hɔ na ɔba ɛne nti fa naafo a wɔbɛboa wo ama watu mpɔm adu baabi a wowɔ abusua ɛnɛ yɛasɛm ni sɛ dɛn ana ɛbɛwɔ so adɔma ɛwɔ w'abrabɔ mu a ɛnɛ watena ase mapa ɛnɛ watena ase pintin ɛwɔ w'abrabɔ sɛ ɛyɛ w'akɔ ahosan anaa w'apɔ mu ɛna efie ase sɛ esi ne ti ase ɛne nti ɛnɛ wahwɛ w'adidi mu yie anaa ɛyɛ ɔbea bi a na ɔbarima bi a ɔba a w'abrabɔ mu a wototoo n'ase ama onipa ko no wagya wo hɔ anaa anka wonyaa yɛnka nanso mpanyinifo sɛ mehu yɛnka de nkwaseafo na ɛka sɛbeɛ mu sɛbeɛ nyaado adwuma no a wogyaeɛ ɛnɛ wohwɛeɛ a anka wobɛkɔ ne saa ana abusua yɛreyɛ yɛn ho aduru ɛno nti yɛreyɛ yɛn ho aduru yi de na mɛrekae wo sɛ dekodi biara a abɛwo so adɔma wɔ w'abrabɔ ama ɛnɛ afei ansa na wate nneɛma ase no mɛrɛbisa wo sɛ ɛyɛ dɛn ade dekodi ɛyɛ no kyerɛ w'adwene wɔ comment mu na yɛn nso yɛmfa bi mbu so ne yɛnwe ne yɛmfa nsie na sɛ wohu sɛ oguan ɔda hɔ na ɔwe a na ɔpu ba na ɔwe a na yɛ nwura bi a ne wura ɛde ne kɔwee na ɔwe bi na ɔde bi asie na ɛnɛ ɔpu wo sa ɛfiri sɛ onim da a ɛkɔm bɛba sɛ won subscribe yɛ a yɛsrɛ wo sɛ subscribe sɛ ne da a yɛdi kan a yɛda ase sɛ wabɛka yɛn ho kyerɛ w'adwene na yɛn nso yɛmfa bi ɛnhyɛ yɛn bɔha mu na yɛde atu yɛn mma ɛne yɛn adɔfo ɛne yɛn ankasa yɛmfo meda ase sɛ woanya bere ɛtie me yɛfrɛ me Efiagyemfo a ankra yɛbɛhyia ɛwɔ dan n'akyi na yɛatoa so bye bye